Paulo ngoma edi kan a otwere koma Thessalonica fo ti baako. Paulo ni Silwano ni Timoteo di koma Thessalonica fo asafo ewo eje Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwie nka mo. Yɛda Onyankopɔn ase daa mu nyinaa nti bɔ mu din yɛn mpaebom. Na daa yɛkae mu gyidi adwuma ne mu dɔ mmɔden mo. Ni Awurade Yesu Kristo ho ani da so mu bo asetɔ. Yɛn Nyankopɔn ni agya anim. Nanso anuanom a Onyankopɔn dɔ mo. Yɛnimu yi a wayi mo. Sɛ yɛn asɛmpa no amma mo nkyɛn asɛm nko. Na mmom ɛba ahoɔden ne honhom kronkron ne ɛso duasie bebree mu nso. Sɛdeɛ munim sɛ munti yɛbɔ yɛn bra faayɛ omumu no. Na mo nso moayɛ yɛn ne Awurade suafo de honhom kronkron mu anigye agye asɛm no ahohia pii mu. Na ama moayɛ sena hɔ ama wɔn a wɔgye diye wɔ Makedonia ne Akaya nyinaa. Efiri sɛ efiri mumu na Awurade asɛm no bɔ peteyɛ. Enye Makedonia ne Akaya nko. Na mmom mogye a mogye Onyankopɔn die no atre aduru mma nyinaa. Enti ɛma no nhia yɛn sɛ yɛka ho asɛm biara. Na wɔn ara a wɔka sɛ deɛ moadane afiri ahoni ho aba Onyankopɔn nkyɛn sɛ mobɛsom Onyankopɔn tiasefoɔ nokwafoɔ. Na moatwɛn ne ba a onyane no firi awufuo mu no afiri soro. Ɔne Yesu a oyi yɛn firi abufu a areba no mu. Thessalonica fo ngoma edi kan ti mienu. Na anuanom mo amunim sɛ yɛn kwan a yɛnya baa mo mu no anyɛ kwa. Nanso munim sɛ yɛhunu amane kane. Na wɔbɔɔ yɛn adapaa wɔ Filipi no. Yɛyɛ nam yɛn Nyankopɔn mu si yɛbɛka Nyankopɔn asɛmpa no akyerɛ mo ɔko bebree mu. Na yɛn futusɛm no mfiri na ada ana efin mu. Nanso ɛnam nsisie mu. Na mmom sɛdeɛ Onyankopɔn bu no si yɛfata sɛ ɔde asɛmpa no hyɛ yɛn nsa no. Sara nso na yɛkasa ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔsɔ nipa na mmom Onyankopɔn a ɔsɔ yɛn akoma hwɛ no ani. Na yɛnka adafɛdɛfɛsɛm da sɛdeɛ munim no nso yɛmfa asɛm biara nyɛ anibrɛ nkatasoɔ. Onyankopɔn ne danseni. Nso yɛnhwehwɛ nipa anim animuonyam mfiri mo anaa ebinom nkyɛn. Anka yɛwɔ ho kwan sɛ yɛyɛ yɛn ho akɛseɛ sɛ Kristo asomafoɔ. Nanso yɛyɛ yɛn ho brɛbrɛ omumu. Sɛdeɛ ɔba gyegyefoɔ bi yɛ ne ɔno ara ne mma. Na ɛnam sɛ yɛpɛ mo asɛm yie sɛ nti yɛpɛɛ sɛ anka ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm no nko na yɛbɛkyɛ ama mo. Na yɛn ara yɛn kra nso bi ɛfiri sɛ moayɛ yɛn adɔfo. Na anuanom moka yɛn mmɔden mu adwuma ne ɔbrɛ. Ɛfiri sɛ yɛyɛ adwuma anadwo ne awia. Na yɛanya ade so amma mo mu biara. Ni yɛde kan Nyankopɔn asɛm no kyerɛɛ mo. Muni Onyankopɔn ne adansefoɔ sɛdeɛ yɛyɛ yɛn ho kronkron ne trenee ne nipa a wɔn ho ni asɛm ma mo a mogyidie. Sɛ nso munim sɛdeɛ yɛtu mu nyinaa fo maako maako sɛdeɛ agya bi yɛ ne mma na yɛhyɛ mo den. Yɛdi mo adanseɛ sɛ monnante sɛdeɛ sɛ Onyankopɔn a wafrɛ mo akɔ n'ahennie ne n'anim onyam mu no. Yɛnti so yɛda Onyankopɔn ase daa ɛfiri sɛ munya Nyankopɔn kaseɛ asɛm no yɛn nkyɛn no mogye. Ɛnyɛ sɛ nipa asɛm na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm sɛdeɛ ɛteɛ ampa. Ɛno nso na ɛyɔ mo a mogyidie no mu adwuma. Na mo anuanom mo ayɛ Nyankopɔn asafo ɛwɔ Yudea no suafoɔ Kristo Yesu mu. Ebisɛ mo nso muhunu mo a mo manfoɔ nsɛm amane saa. Sɛdeɛ wɔn nso hunu no Yudafoɔ mu no. Wɔn na wɔkum Awurade Yesu nso ne adiyifoɔ no. Na wɔtaa yɛn pamo yɛn nso wɔn nso Nyankopɔn ani. Na wɔn ne nipa nyinaa di asie. Wɔbra yɛn sɛ yɛn kasa nkyerɛ amanaman no na wɔanye wɔn nkwa. Wɔde hyɛ wɔn bɔne madaa nso abufuo no anya aba wɔn so awie. Na yɛn deɛ anuanom
ye free mo nchen bre kakra bi wo anim na enya akoma mu no ye bo modin bebrebe anigina pii mu se ye be hunu mo anim enti aka ye pese ye ba mo nchen me Paulo a preko ni mprenu na Satan si ye nkwan na hwan ni ye ni daso ana anigye ana ahoa abochire ye Awurade Yesu Kristo anim woni ba mu mo nso munni mu biana muni ye ni mo nyam ni ye anigye. Thessalonica fo nwoma edi kan timiensa. Enti yesoma enso bio no ye pene se onya yen atene. Na yesoma Timoteo a oye nnua ne Yankopɔn somfo wɔ Kristo asempam se ɔmmɛhyɛ modin na ontu mofo mugidie ho. Na amanehunu yi anha obiara efiri se moara munim se de etwa se yehunara no. Na ye wo mo nchen no nso ye ka kire mo ansa se ye behunu amane se de baaye na munim no ye ntimi nso misomo a enso bio no misomae na mahunu mugidie mu na amase ebia osohwefo no asomo ahwe na ye modin mo adwuma no aye okwa. Na afei Timoteo firi mo nchen baa ye nchen beka mugidie ne ɔdɔ ho asempa no se muka yen yie daa na mopese muhu yen sɛdeɛ yen nso yɛpese yehu mo kyerɛ yen no. Yenti anuanom mugidi ama yen wura akyechi wɔ mo ho ye ama ni hunu ni ahohia nyinaa mu ebise mugina Awurade mu pintin a na afi ye nya nkwa na si ben ye betumi ada Onyankopɔn wɔ mo ho anigye nyinaa mu nti ye ni agye ye Nyankopɔn anim no ho. Anadwo ne awia yesre bebre si ebe hunu mo anim ni amamugidi awie maye na ono a ye Nyankopɔn ne agya ne Awurade Yesu nna ne ye nkwan mmra mo nchen. Na mo de Awurade ma mo nnɔɔso na mo mmoroso ɔdɔ a mode dodɔ mo ho ne nipa nyinaa no mu sɛdeɛ yɛn nso yɛdɔ mo no. Na wahyɛ mo akoma den a mo ho nni asɛm kronkron yem ye Nyankopɔn ne agya anim en Awurade Yesu ne n'ahotefo nyinaa bam. Thessalonica fo nwoma edi kan T9. De edi akire no anuanom yesramo ne etumofo Awurade Yesu mu se de mu anya no ye nchen se de esese mo bɔ mo bra na mo so Nyankopɔn ani no saa na mo koso ma no mmroso na munim kasa ko a ye nam Awurade Yesu so kasa kyerɛ mo no. Ye ni de Onyankopɔn pɛ mo ahote se munyi mo hu mfiri adwama mu se mo mu bia nhunu se obenya ono a ne yere ahote ne ani die mu enya kono ani bremu sa manama a wonnim Onyankopɔn no se obia ntra nkosisi ni nua asɛm bi mu ebise Awurade ne yenum nyinaa retofo se de ye ka kyerɛ mo kane ne yedi mo adanse no na Onyankopɔn frɛ yan kɔ efin mu na mom ahotie mu enti de ɔte atua ntie onipa bi atua na mom Onyankopɔn ɔde ne honhom kronkron ahyɛ mu no. Na onuadɔ ho de enhia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo efiri sɛ moara na Onyankopɔn akyerɛkyerɛ mo sɛ mo no dɔ mo ho. Na moyɔ saa nso anuanom nyinaa wɔwɔ Makedonia nyinaa ho. Nanso anuanom yetumofo sɛ monkɔso nyɔ mmɔborɔ so. Na mommɔmɔden nye kom na monyɛ mo ade na momfa mo nsa nnwo adwuma sɛdeɛ yɛhyɛ mo no na mo anante sɛdeɛ fata wɔn a wɔwɔ akyire no anim na bibia nhia mo. Na anuanom wɔn a wadeda no ho de yɛmpɛ sɛ yesi mo so na mo werɛ anho sɛ wɔn a aka a wonni adidasoɔ no. Na sɛ yɛgyidi sɛ Yesu wui na wasɔre bio a saa ara nso na Onyankopɔn de wɔn a wadeda no nam Yesu so bɛka ne ho aba. Na yei de yɛnam Awurade asɛm mu na yɛka kyerɛ mo sɛ yɛn a yɛtete aseɛ na yɛreka ekosi Awurade ba no mu no rinsane wɔn a wadeda no ho
Efiri sɛ Awurade nara de osebɔ ɔbɔfo panin ne Onyankopɔn totorobɛnto firi soro besane na Kristo mu awufo bɛsɔre kane ansa na waba abɛfa yɛn a yɛtete aseɛ na yɛaka ne wo nyinaa amununkum mu sɛ yɛnkohyia Awurade ewiem na saa na yɛne Awurade bɛtena daa enti momfa nsɛm ngyegyekye nhowerɛ. Thessalonica fo ngoma edi kan tinum. Na nano ne mmerɛ no de anuanom ehia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo. Efisɛ mo amu nimi ye sɛ Awurade da no bɛba sɛ owifo ba anadwo. Na brɛ a ɔbɛka sɛ yɛwɔ asomdwie ne ahotɔ no ɛne mpofiri mu na ɔsɛyɛ bɛba wɔn so sɛ awoko ba ɔba a onyim so. Na wonya kwan nwane. Na mo de anuanom munni esum mu na da no abeto mo sɛ owifo. Mu nyinaa mo yɛ han ma ne adekyea ma yɛnyɛ anadwo anaa esum de. Enti mumma yɛnna sɛ wɔn a aka no na mmom mumma yɛnwɛn na yɛn ani nna hɔ. Efiri sɛ wɔn a wɔda da anadwo na wɔn a wɔboro boro anadwo. Ɛyɛ a yɛyɛ adekyea die yi mumma yɛn ani nna hɔ ne yɛnhyɛ gyidie ne ɔdɔ nkataboɔ ne nkwagye ani da so sɛ dade ɛkyɛ. Efisɛ Onyankopɔn anyi yɛn amma abufuo na mmom oyi yɛn sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo nti yɛmenya nkwagye. Ɔno na owu maa yɛn sie nyane o yɛda o yɛne no ntena nkwam. Enti mututu mo ho fo na obiara mpia ne yɔnko sɛdeɛ moyɔ no a. Na yɛsrɛ mo anuanom sɛ munhunu wɔn a wɔyɛ mo mu adwuma na odi mo so mpani Awurade mu na wɔkasa kyerɛ mo na mummu wɔn papaapa ɔdɔ mu wɔn adwuma nti munya asomdwie wɔ mo mu. Nanso yɛtu mo fo anuanom sɛ monkasa nkyerɛ wɔn a wɔnam basabasa monkyikyiri wɔn a wɔn akoma etuo werɛ monsɔ wɔn a wɔn mmerɛ mu montu mo bo ase mma nipa nyinaa monhwɛ na obi amfa bɔne antie obi bɔne ka na mmom muni deɛ ɛyɛ akyiri daa muni nipa nyinaa ho momma mo ani nye daa munnyae mpaebɔ da monna ase ade nyinaa mu yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho. Munnum honhom no monte adiyisɛm atua monsɔ ade nyinaa nhwɛ na monsɔ deɛ ɛyɛ no mu den munyi mo ho mfiri bɔne so nyinaa ho. Na ɔno asomdwie Nyankopɔn no ara nte mo ho koraa na ɔnhwɛ mo honhom ne mo kra ne mo nipadua so mu a ɛho remma asɛm biara yɛn Awurade Yesu Kristo ba mu. Ɔnokwafoɔ ne deɛ ɔfrɛ mo no ɔno nso na ɔbɛyɔ. Anuanom mommɔ mpaeɛ ma yɛn momfa mfiano kronkron nkyiakyia anuanom nyinaa. Meka mo Awurade sɛ momma wɔn kenkan nwoma yi nkyerɛ anuanom nyinaa. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo.